Abusia for Mediana, Akosi Japan. Near Gusue Kaim say, I am who young Kajumedi, and ye Gusue de Brevesro. Won't she be there and then you train. Subscribe to your channel, our YouTube, NAG TV. Subscribe, NAG TV, NAG. Now, but TV, they can say, Kimabu, who your platform, no subscribe. I feel the interviews are who do a course so many now, and some trend were Ghana in our behu. Now, when you had idea, I should be in your penica say about what, and the boncomo. Opinion within a day. But you acquisition, my. Monsieur from Akusija Bound. And she pa. Welcome, no secacra. Yeah, me, I'm to say, who send me. Oh, nice. What time for Krufu? But you grew from one, you woman who are so namity. 23 years, 53 years. 53 years. A while, Martina Kusku. Bia Midasuti. Who school? Well, me school be crew from division, New Tafu, Honam School, elementary school. What was a cacra? Me ko kakra na me maami ano obeboa me free teenagers say say me withdraw na me pe adwuma bi a metumi e dia aboaboa me o ma free na won fie say me free school no na o de woni kaka na won fie be say well me fan say be 20 yeah 20 years old baby. You remember Edding? Edding. Edding. I will climb best, sir. Say, well, we him say, said you, Yamin Kwan or woman. Oh, you have a penny, me a penny. Send it, do it. A 9-4. Now, Papa, or no, so a free sound. And you are probably from a jar man. Free. No, say, Papa, for no yana, you will subine beer. What no about honest, we need Enquadano dopa or band films. I will know a call worry Fufro. In Tiafina, the Nina call Baconoso. Now we know side in Akoye or how. Baby Sana at home. Yes. Papa for hard you. They say, what Papa? Oh, Crasy. You mean Enquadamin boys too. I'm one is here. Or Mono or Monanaho. By seeing Omonano etchi. Baby come we no painful best ya de proper and preja ye be din komo e bi nsem so na wo so futuo a ewom no wafa aya na nye sei sebi obehwenko ana hia du tembia abrabo no anyom bebrewum ye program we say so ye nkofo bi won ma safina wo ye purpose akwa abruchi omakwa aba omako abruchi ndi aba anye won kofo bi so ma sika na open say no omanya bi aso ni na efiri omonsa etinya abotre ne ti ne fe bi bobra eti no openyika se enema mu ye den sa no adwin be ne ba otimi se faka wabra bo ho abetimi bi okay say me wo nam fufu bi a omutonton ne ma fitia se no me yesi misu edwuma ntimi ko magazine na penyi bi tie ho eye pigu fita ti me wo fa bi de koto n'anim so pese me kusu adwuma wɔ ne nkyɛn ti ma no so gye me wa anye hwe ma misu adwuma kakra na emum no edin ubekɔ adwuma wo firi ko magazine bibia ni ho ukoba me nso me wɔ fufu bi a wo mo fusula eton runi wa na yɛ sɛ wo sɛ me ko join ne wo mo sɛ de be ya nsa be koma no na me nua no nso metumi hu kwan a me fa so support wo no na me de ka it would have been no now ton force ntare okay I believe na red draxum well say we dey me pe akwanya kakra bi a kire ne me bi mu kakra wo say nipa ye wo ekwan bi say obi wo ho a wo de anigye na wo de nomonsa obi de areho obi de bia me ko yesi na me yesi so na mi ankasa no
kyese nneɛma bi a toto me no nkwadaa na meka sɛ me ma no boys mmienu te sɛ waa ɔmo aduru me panyin no wɔ 28 years. Okay, yɛntoa so. Na emu a na wɔ mo maame nso afiri. Oyere so firi mu. Na kyerɛ sɛ wo nko a no deɛ na ɛto wɔ abrabɔ mu. So nti na kyerɛ sɛ wote hɔ a na adwendwene no ti beginning no deɛ na mefa sɛ yɛ smoke bi na kakra ba na kyerɛ sɛ wɔ sɛ nipa kɔ n'anim. Friends bi tu anamo kɔ no nso kɔdi akyiri bi. Ɛti na kyerɛ sɛ metie deɛ wɔka no yie paa wo deɛ drugs sɛ cocaine deɛ ɛyɛ namfofoɔ na twi adwendwene ɛna namfofoɔ. Yes ɛne mɛka no saa ɛwɔ me part. ɔmaa na ɔmhyɛ aseɛ ɛyɛ drugs ne bi we. Well kyerɛ sɛ sɛdeɛ teɛ no mea no mewɔ mesii so no mewɔ bi a mewɔ namfoɔ na namfoɔ no a yɛwɔ no a me ne wɔ mo mugu no fact me nko a na meyɛ nnipa bi a saa adeɛ no mede me ho ɛkɔ joine nnipa bi a wɔmo nyɛ close to you. Yes ba me namfofoɔ na me ne wɔ mo hyɛ aseɛ no baako pɛ ɛna ɛwɔ fruits laya ɔno na mekɔ no hɔ a ɔne me contact saa ɛyi ɔmo nyinaa no obi ani ɔma yi ɛyɛ asɛm ɛti na ɛberɛ a wokɔ wura mu no wowura mu na adwendwene wɔ hɔ wowura mu ɛma adwendwene yera aya no ɛnyera ɛti no ɛnyera deɛ na kyɛ sɛ mfa so wobɛɛ ne baa so sɛ wokɔyɛ saa deɛ asɛm no no sɛ always biara no nipa wonanteɛ no ɛne wabrabɔ no yɛ na mehunu yɛ anka abata ho ɛtina program yɛaka mehunu yɛ anka ɛnso na aka akyi baa me nso no mehunu yɛ anka no ɔyɛ mo mɛfa no sɛ ɛna ɛyɛ mo botaeɛ a modi gyina no meyɛ obi a mepɛ bible kenkan paa o papa hu me no nyɛ easy time bi a menyɛ biara no baa mehunu sɛ nipa wote ase adeɛ bɛkye nyame bɛma ade paa kye wo no deɛ bibie ni hɔ a aka akyi wɔ ɔn sɛ na aka akyi na yɛka ho asɛm ɛnyɛ necessary sɛ woyɛ hwee nyɛ yi but time a wode yɛɛ no saa time wontumi reverse saa time wonti wɔ no sisi yɛ wo nyankopɔn bɛtumi apagya wo wobɛtumi abɛyɛ sɔfo nneɛma wɔfam nyinaa bɛba abɛkyerɛkyerɛ afoforɔ abɛgye akra bebree de ama nyankopɔn but ɛberɛ a wospende ɛwɔ saa dwumadie no mu saa berɛ no nyankopɔn fa ma wo mmom wobɛtumi ama nneɛma akɛseɛ bebree ba saa time na ankasa pɛ sɛ deɛ ɛtina aka akyi no nyɛ sɛ bia ɔtumi mɛyɛ bibi papa biara bi ma na biribi saa but nneɛma nketenkete bi wɔ no ma wontumi saa ɛnkonya ne back ɛti ma clear hɔ no na mo ate ase yɛntoa yɛn nkɔmmɔdie so da wase sɛ wode saa asɛm ɛma me menim na menim saa kyɛ sɛ deɛ ɛtwa mu no ebia na sɛ mamfa me ho ankɔ dɔm saa deɛ na sɛ bio baabi a yɛti yi a yɛdi nkɔmmɔ ebia na nka me nso saa mmerɛ mi kuta fie bi saa mo yes na yɛ nipa bi a ka bɛtumi akɔ anim yi paa ɛkwan bɛɛ so bɔ nkɔmmɔ hɔnom ne nkɔmmɔ kakra na kyɛ sɛ adeɛ no ankasa no nsunsuansoɔ ne ɔhaw bebree wɔ mu kyɛ sɛ nsunsuansoɔ ne ɔhaw ne wɔ mu no ɛti sɛ no ankasa wɔnu ho sɛ woyɛ drugs meka kyerɛ wo wɔnu ho ne yɛ a me ne woti wo yi a meka kyerɛ wo sɛ ɛnyɛ me anigye ɛna ɛnyɛ kyɛ sɛ mea no sɛ meyɛ nipa medwene na medwene tena ase ka nyame asɛm nyɛ deɛ nipa wobɛtumi de abɔ wo bra no nyɛ no na ɛbɛboa wo ɛnyɛ wo hwee so ɛsɛe wo nneɛma deɛ nti ɛma maka biribi saa no sɛbi menyɛ obi a mepɛ faako tena saa so mempɛ faako tena mete wɔ no yɛnkɔyɛ adwuma wei yes nti no menam fufuo no a me ne wɔ mo
ɛhyɛ firi nkwadabere mu a yɛbɔ wɔ bra no sɛdeɛ ne yɛ nyinaa yɛ muvu no saa na wɔma muvu a nyame adom so nti no sɛ mema hoɔden koraa no nkɛntumi mmoa me sɛ meyɛ biribi a mene wɔ mo ayɔnkofa no deɛ ne bɛkɔ yi yɛnhwɛ saa deɛ wei wɔ ha sɛ yɛmfa nsɛ nnɛ wonya akonya wohu sɛ young boy bi young girl bi ɛwura drugs mu wɔhyɛ aseɛ free weed ɛde abɛsɛn atwam akɔ ne kokia nsɛmfoa kakra bɛ na yɛka sɛ wobɔ ne tɔfa a asɛm bɛɛ pa na nka bɛka kyerɛ nipa well meda wase papapapapapa ba wei deɛ mɛsrɛ akwanya ketewa bi na maka asɛm bi mɛsrɛ wo mɛda wase sɛ wabisa me saa deɛ no sɛ meba mewɔ faase anaa wobi tu anammɔn ɛwɔ bibi mu saa no ɛyɛ me de paa kyerɛ sɛ kurofuru mu a ɛyɛ Colombia ɛhɔ ne baabi a ɛnyinaa na ɛhyia na mehu young girl bi ɛne mɛfa n sɛ ɔne boy bi a mea metum sɛ wei deɛ mea mema kama bɛtumi koraa wɔ mema nti mefrɛ girl no na boy no akyekyere hwi ama no na ɔno nti boy no sɔre na mefrɛ no na mso wɔ mmra mefrɛ no a wɔbae na mso mesrɛ no meba no wabɛto me ha ɛnyɛ mepɛ sɛ mewɔ ha mesrɛ no ɛnɛ no a mede ahu no ɛma no ɛma ɛhɔ bio saa na wohu no hɔ da mehu no hɔ da na wohu sɛ nkafuto bɛtumi asesa no ti na mede saa asɛm no hyɛ mu no bɛɛ mɛfa no sɛ bɛɛ last month September yes meti baabi a meti a mo ba yie yi meti sɛ wobi tika mu frɛ me na metwe me ko akɔda no ana me ka kyerɛ wajiwi ɛbɔ ne sɛ tɔ no abaya no ɔno no o maame ɛti kaato ɛna ɔno no na ɛtwi kaa no nti Barclays Bank wɔ no ɛna ɔmo pake kaa no na gɛ ne bae ɔse da na hwan ni wohwehwɛ obi ana ɔse awa na mehwɛ ɔse ade wure fimi ana na mso nipa dɔso ɔse da wo kai sɛ mfie bɛ nan me kai wo pa de bia me hu de bia ntimi no obi na ma ka kyerɛ sɛ papa we ne ma me gyae saa deɛ awosiengu saa ba ya isiye wɔbɛka saa asɛm no na baabi a mete no ntimi sɔre na ekyia no ntimi kyia no so ɔba ba wamfa wɔ maame no deɛ ɔne ne tika ne mu deɛ wama bi ba wɔba no na ɔde 30 Ghana kanis kan 300 yes na ɔse da we deɛ na menim sɛ mehu a nti gye ne fa tɔ nsu bi ne fa wow ɔse since a woka saa deɛ no kyerɛ me kɔ ho sɛ mɛyɛ saa deɛ no aboa me nso fi sɛ nka saa mmere ne fie koraa atena mo na ɔnyɛ obi a ka wɔbɛtena fie nti no sɛ woma makwanya sɛ menka biribi anaa wobisa me a nyame anim ni sɛ nyame ma ade pakye mo na wosɔre saa deɛ no deɛ ni sɛ woma no kɔ wabrabɔ mu mo deɛ weed na anaasɛ cocaine no adeɛ yɛ smoking adeɛ biara cigarette cocaine weed tramol ɛma wabrabɔ no na wo sɛ wosi so amanfoɔ ka kyerɛ wo sɛ mbɔ wabrabɔ ɛno ne mehunu yɛ anka no a ɛtoo me kwa mu so nti no mɛ deɛ mede yɛ futuo always biara sɛ me deɛ nyame na mesrɛ na menim sɛ nyame nso made srɛdeɛ a mede ma no ne mmea me nso mede nhyɛ a mehyɛ no metumi ade me ho na mmom wonyi sɛ wobɛtumi ayɛ sɔfo well menim watena sɛ adwene ho pɛ menim sɛ fi sɛ ɔse baabi a baanu baasa bɛhyia no ɔka ho na yɛhyia yɛ nso nkɔmmɔ a yɛdie no nyame asɛm ana ɛno sɛ paa ɛkyɛ bi koraa because adeɛ biara ɛde twi nipa firi ogye mu biara no ɛyɛ nyame asɛm
ade biara support ma nyame asɛm tum pon bia nyankopɔn gye tum etina ya mpempi mehyia nkɔfo na me di kwa maka kyerɛ sɛ opani nkɔmɔ ani me di no ɛte sɛ deɛ wakɔtwie sika sɛ obi embo program radio ne nsa kyerɛ amanfo second ɛte sɛ deɛ wasesa instrument akɔgyina kwa ho na wo tonwum yɛ awurade yɛ atwe amanfo free nubonim nti woyɛ sɔfo at this particular point in time enti nkɔmɔ yɛ di woyɛ adwuma sɛ sɔfo what you say yɛnto yɛn nkɔmɔ die so nso meda wase sɛ wo di bibisa ɛdi nkuranhyɛ saa ma me na saa futuo no a me deɛ meka no deɛ nyame anim ni ɛha me meka sɛ nha me a na meboa ɛha me pan sɛ now no wohu nkwadaa no titiri ɛmaaya no bi ahomte so na yɛsɛ wɔn mo anso na ɛbɛyɛ future leaders no na afei yɛkɔfa saa nipa no wɔ him nti metufo na mesrɛ sɛ yɛntwe yɛn ho yɛntwe yɛn ho ɔman no mu mpanyimfoɔ no kwan wɔn bɛfa so asisi nneɛma bi kwan no na nipa nya asetena mu anigyeɛ ne abrɛ bɛ na wɔyɛ wadwen sɛ ɔkɔ aburokyire well mmerɛ a me free school no ɛkɔɔ fosula no na ɛhɔ no deɛ sɛ boys ne hyia di agorɔ yɛ biribia nti na brother bi wɔ hɔ na wɔyɛ obi a wotu kwan nti ɔba nso a fosula hɔ no na ɔba bi nti ɛma meka biribi sɛ nyɛ saa nneɛma wei no mu a kame nso megyina baabi no ɛyɛ saa deɛ wei no mu a so man no baeɛ no mɛfa sɛ brother no baeɛ no wɔde saa afutuo no ne baeɛ saa mmerɛkora na nneɛma mu ɛwɔ fam kakra wɔse sɛnea mu si gyina ha tɔn nneɛma ne boys mu si tie no woyɛ kakra nkakra mɛtumi aboa wo ama watu kwan na wo nso kɔ a watumi abɛhwɛ w'akyi nti bra no de saa deɛ no bɛto wɔ no na mewɔ kakra sɛ mɛtumi de aboaboa m nti ɔno nso susuu me mu a kakra sɛ wɔbɛyɛ na waboa me na deɛ ma makwantuo no nyinaa twesaeɛ no sɛ ɛduru baabi kakra na kyɛ sɛ sikasɛm nti wɔyɛ no sɛ sɛdeɛ wɔne me anante no ara no wapɛm asɛm nti menya abotere na wɔn a wɔn sika no yɛ ready no wɔmfa wɔn nkɔ ɛhawo ne ɛhawo paa me nso me sika koraa no ebi akɔdi no hɔ so na menim sɛ bi a nɛna bi a kakra no kɔdi no no ɔde bɛma me sɛ bi a gyea anaasɛ sia so wosii so no ɛnɛ yi koraa 53 years woyɛ very nice man sɛ mehwɛ w'anim dua a ayɛ na ɛduru tam ayɛ na ɛyɛ mwanwa sɛ bi mu a mɔkɔ saa te bi mowura drugs mu no ayɛ na mo ho ɔfɛ saa because ɔmo koraa na ɔmo nyɛ saa nneɛma no koraa ɔmo ni saa yɛka saa ahofɛ sɛ beauty ankasa most of yɛ a yɛwɔ fie koraa yɛnya saa no ma ayɛ na yɛni bi but nneɛma a wɔyɛ nyinaa ho ɔfɛ 20 21 30 35 na ɔmo asɛm te sɛ well ɛma asɛm deɛ sɛ woyɛ bɛrima na woka yi koraa woka wo papa mfie aduonum mmiɛnsa 53 good years na meda so ɛte sɛdeɛ metia meka a ne binom koraa so wodi bi ka ho nti no sɛbio na ɛmaayɛ no wɔn naa no yes ɔmba so de ungivi maame a wanya ne baabi kɔ wakontokwa wapam nkwadaa paa ɛnyɛ easy sa ɔma me tu fo paa sɛ ne ba panyin me wenti so nti no wobɛtie afikyire na ye na ɛmaayɛ kontokwa wobɛkɔ a yɛse ante akwasi agyeman na sei ni so na nickname bɛ na mo de frɛ edin paa me copy the full sula ne yɛ Obange yeah date na Obange efiri well just say eja names there na madam fu bi o
ɔno nso na me ne ne nyinaa wɔ full slide ɔno no na ɔde saa din no so ɔno na ne yɛfrɛ no ɔbangɛ na ɔno no de saa no nso hu me nso a na ɔno nso frɛ me saa na bɛsɛ terms yes eti ɔpa ɔbang na so dem ɔbang afei deɛ na ɔma tɛne ama me wɔn sɛ saa ɔbangɛ na meka no ɔwɔ USCC nti no deɛ mama kan me friends na me ne wɔ mu no wɔn nyinaa me na sɛ me nam wɔkalo na ya oti ɔmo nka eti wɔ no nka ɔmo bɛhwɛ no ɔmo bɛhu ɔbɔ ɔmo aba so ɛkwan pa ɔmo fa so ɔmo no tenaeɛ no na ɔbang ne Mr. Akosi Agyeman Mr. Agyeman ɛna wɔn fam wɔ aburokyire nyinaa mmea me de bani abɛhu bi wasesa wɔhu nneɛma wɔ wiase nti wo a wo kyikyin bɛnkyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔsɔ ne mu ɛyɛ ne mmoa te sɛ deɛ ɔno tu obi bafo ɛma nipa koro bɛhyia no ɛbɛkyɛ ne sika no a ebia na akyerɛ bi na so nipa ɔbɛgye nkwa no bɔ mmɔden ketewa bi nso adeɛ ɔpɛ sɛ ɔde boa ne biara no obɛtumi de aba ɛna adeɛ baako yɛ asɛre ade sɛ sɛ obi sika ba a teku sempo yɛnyi kapre mpo yɛnti mfiri so sɛ ɛbɛyɛ ɔno aso no ɛnneɛma bi ɔpɛ sɛ ɔde bɔ ne berɛ mu ɔde so n'asrɛma n'abra bɛtu mpɔn biara no ɔno nso wɔti nti ɔbɛnyɛ ɛman deɛ ɔma me ko ho ɔko ho na mɛsrɛ na mada me brother bi ase ansa na mede me brother yi ɔwɔ full slide yɛfrɛ no Zimbo yes ha adwen dabi nim Zimbo bi no ha adwen rough yeah ɔyɛ cool guy ɛne ɛde to no amɛfa asase so na ɛnneɛma a metɔn no na da roma nyɛ sɛ kɔtɔn fa sika brɛ me saa dabi ebi a weekend ɛnɛ Saturday one mama tries at be a bɛ 30 pieces tries so c'est ton fedidi weekend bio enyene o mo na kuta nkaka acha sɛ oso gya otimi ton eno ana me de acha sɛ ka ya de sɛ wonya mmoa sɛ capital kakra wohwɛ pa dwetire bɛyɛ sɛ ne kutawa sɛ obi nya na gye sɛ yɛ metam ɔbang na kwa ruche o de wɔntena ha nya nyoma nkakra kakra ontonton ne fosa dwetire bɛyɛ sɛ ne betimi asopoto well say sika de ye de kakra na wohwɛ so yi a akoyi sisi afusu adwuma no emu na edin den so no mi nua no ɔno no twa ne be timi mintumi ntwa bi no na me kuta sika bi kura se bia ye kan sika 5 million bi na me say Zimbo Oma ni sika kro ye dada oye nti no say grade 2 no de ma me grade 3 a megie di say obetumi ma me grade 1 a ebema betumi first bill na nkasa ne boy say bill de ne boy tin pa o me be say no you say bi no wo 15 8,500 yeah 1,800 I just okuta be say 2,000 Ghana cedis 2,000 Ghana betimi amma first bill say ahode wo ha betimi aton pa nya mfa so a utwa ne ma na wo bi hu say wan hwe wunyi grade 3 kura ne ma ni nyina yekama so na wuni bie no die ono so na da roma na odome timi di nyame etanase okay obang na ene yenhwe yekuma asem montin so a drugs ndie ati se eno kura ka wona mam chusu se sa adwumadie medi beba ne kwasem awom so obia so masene ye ko me ni me boy screw a ye ko ba ye card sem ni ade nyina aye ya te kukura free baby am one person was say kura nya bi free but ye hwe ya nom drugs ni bi na ebia aboa be na wo hoden a ye ko ba ye etwumi eti e pese ke enwa no nyina ye boa enyo mu nyina kropo na kakra bibia betumi afa program we seso aje o mo free sa ejanim na nka aje eti muso de be sere opa nse muni nkofo ni hia young boys ni young girls je mbomodin
na muntu omfo obi kura timi ka chen say se dia man pa me na me ko telephone on be frame nyame ana abi na share o so what you say etimi sere mu hyehyɛ ase muntu omfo maye na mo Nyankopɔn so mpaye sɛ emrepem no nyame bia obi be fa so anase wonum asɛm so de badum yɛ no ebi make sure sɛ osonsa bɛka wo asɛm bia pɛ sɛ oka kyerɛ ahwɛfo Ghana man eni Kumasi ma wona wo fo wa bridge wo asɛm bia pɛ sɛ oka kyerɛ wo asɛm a medi nkan ka no ɛwɔ sɛdeɛ sisi tramo sɛm wi sɛm ne kokin sɛm no ɛkɔ so wɔ ayɛ sɛ wɔ man no obi mfu obi hu saa na me deɛ metewa mehu no asɛ emra no ɛwɔ man no mu ɛwɔ fom pa fi sɛ wokɔ baabi Kumasi ya baabi ɔmo tontɔn saa nneɛma no asɛ ɛwɔ pete nkura dodo hunu sɛ emra no NCP asɛ deɛ mpanyimfoɔ bi sɛbi ekura sɛbi nim sɛ no monyɛ saa deɛ no ya asɛm eti wo hunu sɛ nka yɛma yɛ enforce law na yes law enforcement ɛnɛ wo bɛkɔ ne hɔ no a yɛtɔn no obi ani hɔ a wobɛyɛ da akɔtɔ bɛyɛ dan akɔtɔ tekekyi okura de bɛda wobɛda yɛwo wɔ no na nka ho yɛbɛfa no nyina wɔ ha so nti saa deɛ no mɛsere sɛ wɔ mo a mmara no kuta wɔ mo ɛwɔ ahoɔden wo tumi wɔ saa deɛ no mu wɔ mo mmoa na ɛsɛ no sɛdeɛ mmabunu no even cigarette sɛdeɛ nkwadaa no maaya no ne boys no ɛnom no ne hyehyɛ bi a bɛka ho yes adeɛ biara nso no saa hyehyɛ no a wɔ mo tɔn no ɛyɛ 10 cedis kitikiti yɛsɛ saa nneɛma no nom na saa de korɔ no ba asɛm a mebɛbɔ wɔ amanneɛ no ɛyɛ teki ɔkɔn bɛdɔ ɛne watu mmirika akɔpɛ ɛma abɔ korɔ no saa life no saa deɛ no me no meyɛ obi a asɛm ha me a meka akyerɛ wo me life no me deɛ no no sɛ me sɔre na menni biribi a me ho a mɛtumi abɔ wɔ amanneɛ me nua me ho nyɛ de na wo sɛ sɛ ɔwɔ bi a ɔbɛboa wo even adeɛ no yɛntɔn no sɛ wokɔtɔ no sɛ sika abɔden ɛdi sika paa ɛdi sika na sɛneɛ wotetee no na wode bi ɛdwodwo wo ho no deɛ ɛno no nkyerɛ sɛ faadeɛ kɔgyina wo bi so mehu yɛ anka adeɛ no ɛyɛ 5 cedi na mehu yɛ anka na aka akyire no kekyi ne asɛm wo kyɛke sika no a 5 cedis 10 cedis a ɛno kɔ aboaboa no afe wotumi deɛ nneɛma bebree ɛno na obi aboaboa no a wɔde asi ne fie ɛna obi aboaboa no a wɔde ato ne ka nti sɛ wo try sɛ wobɛgya yɛ ana kyerɛ sɛ me ne ɔte wei no a yɛdi nkɔmmɔ yi mekɔda kɛtɛ so a mehaw mete hɔ no mea tumi meka hye nyame animuonyam sɛ menni haw mehaw ne adeɛ no a ɔha ne kokee na ɛno ne adeɛ a ne metumi hunu sɛ mehaw ɛwɔ me so no problem biara deɛ kebi ne mafa so na deɛ yɛ me haw ɛne saa cocaine a mesere sɛ nipa bi tumi ayɛ me mmoa sɛ metumi anya ɛnyinasoɔ fi sɛ wo nko a wahoɔden no ɛntumi ate sɛ metio yɛ a nnipa wobɛtumi aboa ma watumi agyae so sɛ menya boafo bi fi sɛ yɛwɔ nnuro bi ɛwɔ hɔ a wotumi ɛtɔ na sɛdeɛ me no matena ase a medwene ho ɛha me so ade na sɛ nnuro no ɔdomfo bi dom me sɛ wo si adeɛ yi haw gye aduro yi na fa sa wo ho yɛ adeɛ
adintina memfa me ho ya bi yes tim popa kese se obegyae drugs but ahodin ntimi se oye wadwen se u gyae no ma aya na ye ode se eno ni tiki no a ewo take na ngasa te say tiki no ewo ade bian nipa bia no opem enye drugs no nko excuse me enye no nko even ye will be anopa kura wa kudi benku lai ane buofu a wokuntokwa ono ne de ne taking home ne de no ba ono no benku no taking no enha no kesisa onye bi ndie bi obetumi di wache tumi di awache ba we no de chese wo titi body ne titi tichire we nya ade ni bi anpe wanu bi anopa mi ni bi na ka na me kasa kama se wo hye wo ho den ene se obetumi agyae ami asem se me ye bia basabasa na eno no nkyere se chinchina so se efitia na pa onum bi de se na wo kasa ogyae obetumi agyae ewo ho ene gyae ene se ti si ame no tui si edi nkomu so wana onim de otu obidie good eye me de se wo de asi de o kan de no kore nyame be nyame ti ase ni na ne akoma eda oyim se obenya akoma pa wachi atum se wi eni misinto because amanfo obi ani sinto baby die hu chebi yes eti wanya age atum prekopo akoma me de mo ogidie mapase mo abeba emo aso baba modi ani jai na adana ewie ni sote e shondo well se me ba na me de asen ho nti me wo faasi bae na me fae de kam kanya de amehye oni ma de ba kwa manage ho pa me pese o me promise but me pese me ye arrangement yankopon ye aduna se ode yankwache ya ye twesinya ka me fa mo abetwe bi na before that no bomodin ni nyina mbomodin na yenhwe se betimi nya mwa kakra na de se betimi asoso ka obomodin ka otimi twu wo free sa nyoma ni mu wi a ke beye ho aye adwuma amani mu nyam hye so abefie na mi sha se fe obane be bonkomo e da se bebre so me damasi na mi hira wa kwanya odi amami na se futuo no na me sa ka kire nkwada ni biu sadie no enye asempapa o unim se obi a me interview ni bia kasa sadie no obi a mpese obeka se cocaine no wi no na che sade no kwama no sai mo fere se mbodi good na wo wani je ho wo ti wono na wo kura wo maame ne wo family na no me no kura no se me maame ne bi o ho kura na nka me fere se nka me fere se me makura me fere so ba nkran de mu bien hu motisa debi wo kran ka ontwe mama nyesa asem no so ontwe mama enom drugs debi not even weed afi ne papa na mu na o protecting the man from weed no and one na ye asifimo asem no se bonsam no opewa wiawo mebo ani se ohun se oba kosaade ne ho a se na be se fili afa oh fact me no sisi a me de me ntumi enka sisi ni si se me ti okra sisi no e na me wo ba bi se yesi ye wa ha se 1 week 2 weeks kra no na ye di ye hu afiri sa de nim no rehab sa no I like it ti se me ba na de me kumu no a enye manika no me kra me nyini so no obeko amen yemfensia abrepem no ebesa kasa me try say abreni na mo around that but who use phone na say be na sentino abusia for hana ye de yenkomodie no ebesi ohia ya ye de live phone numbers bi beto screen so na wa phrase so na ya twetwe nkomo